for the phone after 4. Say we so don't really model for Prophet Eric Akwesientwi matrase. Ni ameka se me de Onyankopon chi akese na me de mo bibia wo hwe me. Ewi ase man nyina so me chia wo bibia. Na enesu so ye da fofra na ebora adwen ntiase so a nenso ye be kire wo nyama bia na wonim anase ebia na wonim bet wadwen ko so ye. Eno so yade anne me de bedomo na me de aba wa fiefie mu. Etinya botre na tena se na woni mra attention TV so ni hia ne se obe subscribe channel no na wato bo se o subscribe so na wonya notification na obe share ma obi nso saka nyama pa me kire orofo tie me ma me mfa sa de enum na ebia me nkokra bom anase me nkra kire no wonya mfiri ba bibia eni tina me nya me ho self se ade nya me de adom me ntena so ma me mfa nkame wona mo me da so a kire na obeye mfasode ewu na obeye inhyira wu enti to bo asema me nko commercial break na me ba send ne pa bi ewu bia me de be ma for me kwaya masamba na me kan se me din the Prophet Eric Akwesientwi na me da asafo ye God's Revelation Ministry ano me pa to tie ye Christopher nso ye nyanyama bi nni ena ma nne osefo na kan ya hye na me pese me twa adwen si bibi so se wo beso nyame tie wo se wo beso nyame na yare ye frɛ ne se stroke ana etwere ana se awumbe diama wo na me pa to wo besu ni suo na wo betim fifiri na waka kyese Nyankopɔn de wa ma oyi se oba asase so ye funu ho ayeten wa ma oyi se etwere beto ni padua wa ma oyi se suru yare aka wo ba na mo wo da fie na ne sofo nya aka se o hihye program na dimirika na dimirika o konso wo da fie yare ya ti wo da fie na makufu ahye mo ntama no wasalai na ya betu maku nwumde ya ma hwade omo kono bisa se ya maame last week abana ware ye 2 weeks kofi so yie bae kwa me so ba so pani ni nua bi wuye koye ni nyina wantimi amanti no ya be so fasika na ma ne yemfa nkotua sa aka nyina mfa ma wo e pa twa nyame so no no nyame no sunse wato fam no nyame afa na ko aso no asa yare no wasore no onyame akọ atimi akyerekere kwan no wafa so onyame ni onyam wosi nuana ba no munni amfa na aha ne nsa yare ye ne ama me kasa ya tintin nyina yade ba akọ pa to tie me ye na kyene so odifo me simple se na ho me se frɛ me na me ama fa me kɔ na anadwo de suo from 12 to 4 o'clock e bia frɛ me a wonsa be kame me pa to na me ne wo be kasa fa ade bia e frɛ ne NTOME NTOME ne ya papa no me yusu de tete ahyiem obi asase ni wensu asase ni ne ye de atete so na ye tete asase ni mu wia obi tumi hu se ne bundle ni wensu bundle ni meboa eno na wonim na mo NTOME kita me de bedum abatan na me de adum ho mu ni bi na me de adum ho ayare ya to mu ni padua no ifi ne kɔ na wabu no hu na wo de ani die no apa bi de asi wo fie tetefo no tumi bedua wo fie na ye nim adeko me pa kyɛw ne ye matetefo no dua wo fie Onyankopɔn de ani adom me a me so me de dom obi me kyerɛkyerɛ obi firi no ade kita me paya epam ahomone epam wona wo se se be ye bi tata so wo tumi kɔ pointi obi we ye pointi baifo obi ya wo me pa kyɛw wo ti ni nkom mu no a tie fatu abrofkati ahaban na wo atiegu fama umu wo prayer wo di jai kotumu no fa ba ko nso na mpato fa NTOME ni shem na sini po obeka se so fa na de konya atonsa me pato ba ko no mo tieni na fa koja mbo na fatu o pilo nanim anasa umpa nanim manenda ho me pato uni ba efo bi ani case ba efo no kresu so be penetrate wo entrance o wura ho asemato no obi a obesori aba so na dwubi ade be kye no da no bo odin abrafam bone cheme kofi fam bone cheme because of to me I want NTOME wonni munti na na metwe wadwen asisu se NTOME ye yae local e wo Ghana ha eni abrochire ni ba bia obi bia wo hwe mo abrochire ma mpato tiem ope abi no yuso za abrochire na wo koye no wo koye bibia so bibia ma na asai sika nyina wo nsam ade na ate agija me pacho ka kire wo maame a wo Ghana se odifo Akwesientwi haban bi na haban no nso so ese so wonya mu kyafa me pacho tie ne nkomu soft ye wo ne nkomu obi ni se ya hwade wo benya soft no wo ne mfimfini na watu utu ampato hwade me kire wade me wo ma yenya ma ne mfe afia yemfam frankutum fam mrew ne yemfam container kama ne yemfam mrew
what the fire was sad in Asra. Me patch a bed tin so be ko ba bia kopem wo nsanka. A bed tin so bi betima so retiawo. A bed tin say nyama beji wunsam. A bed tin say nyama be free wunsam akọ. Odofo tie me. Me di the prophet Eric akwasi atwi. Dodo na nim se sunsum dwade ni. Me di sunsum dwa. Me patch tie. Obi ti asasi so se maya me ko wo. Ye funu akwara ntimi da wo yam me patch 2 years, 3 years na da wo yam me patch tie ye wo. Me de dum kwa. Me de chew free of charge. Enya hwehwe anim na ga so fu di agama yo dinzini. Adinzini ni wan. Me ntwa moja. Ejo nyankopon ni nature na body a wa kire wasasi so de ba wo we bon frama na be fa wi ma se na de frama abo ayi we na ebo. Me patch tie me tunum konum ba ko saa sei obi se ya funu dam ye ma che utu ba ko siasi ya no me twekura entime ntwe so what ya say no wasi ne po na de aka abe ba ko 21 na wo de enama ye dry fish dry fish amane dry fish no na de abene sija so na wo de ayen kwan o ye nkwan no wi me pa cho anapetututu amra che won kaso bia na no mo nkwan no na no nkwan me ba cho ye sa de for 7 days akwara na be wo na to wo fu aboji se de be wo na to ho o ma na fi wabra bo na de so na so no e bia no bi na akekere wo me pa cho santie NTOME na ye hu ne sa ye mu na de bia no se me kona me ba na me sa be kire part 2 na wo be hu nyama me kire wo tie akoda 1 2 na no twa huro yesi atwire nim gu ase yade owo no amfa mbo na asase su ne yatone de ama no ne yede because akwara no wanunyam na chi nyina no yese no me pa chope NTOME na sintinu ene na haban no sima ne mfe anadwu de som na de tenders to matu na akwara no akire gina na yadware no edware na anadwu ne saa me pa chow atete saa ene saa wo mo ntam umpe o na apedan odofo tie me enye se menya me ho ana enye se madwe na enye nti na me se be kire wo free me mpese ne nyame a kire me se me nkire no me de be kame ho na mo me de brɛ na onim nti ehia na okitaba na pakapaka na de kɔ ba bia kwa hwehwemu no me pa che we nya hwehwemu nsɛm akristofu ye dua bododo obi sa me sɔre ana pa na me nsa bia we na emu keka me otimi titim saa sika di sika nso bi mu da opa ne kuma ne 100 billion ni nyina abɛhye abɛhye wudi dwa number 1 hwade wo ba asase wo ba nkra wo de hwedwa awadie waye kokodwa koko nso anka ye moka wo eye mmore utitu si de otimi de akwara agya su chen baako na wasan kɔ na waboka na wuku asan ma osika ose ton mo ne froye eno so ton osan aboka na wabechi bayere na wabeton bidie na wabeton katebo we uwia hwade last wabeton nsuo ni nyina oboka uye ni papa se ufie ye ni ya akwasi me kyerɛw wo de pa nyama papa to pa ma uma ne gya hwehwe anim no gya hwehwe anim no ye ni ye suatsra ye ni ye nature nyame boma ye Ghana ye ni padua na etutumba adwene ne ye fitaa onyame na de ade we adome ani tine menya akoma pa na me kyerɛw na ma okina bi wabra bo anye saa bi obi se me pra awo ma ya ma pe NTOME no na ye wo haban bi frɛ na anase dokono won se ho atwiri wonnim nti ye kyerɛkyerɛ wa wo ma ho kwan subscribe channel no Attention TV aha na sunsum dwadie koso apart from Attention TV unya sunsum dwadie say ya odi for trans ma be kire ma me de chefiri tie anansi do kono afa we na de afra hata we ma ne wo na fa kan anansi do kono ha ba no na si usima na bu wi a me pa cho hwade tini o empere ho enya hwehwe anim ana petututu why you so she kakra na de bi agu wo hwe kakra no afa hwade anapa da suom na akwada won tama full piece na wayi no me pa cho fa ade bi egum na si ne po na fa utitu so afa after 21 days no mo ba ma no nko na hwe se won nyama na enyama pa se wonya ba bia medini ani prophet Eric akwasi atwi amedasa for God's Revelation Ministry hwade me wa blekuma agape William Street na ohwe TV na sia me telephone number etwegu frɛ me
obeka se mo abroche meden na me saka sofo yi wo buhwani wo Ghana ha nkwade wo fi Ghana na akoya na ye Ghana ni nko ade a wo nsa beka me se wada agene na me nsa wo brenti ma me nto aso na me nkire nyama pawe na ye nhira wo na ne ehia me kese nsa wo be so ska me kese no na wa share na wo nso onua ni nya na wo nso wanya yade enti me fa cho yade enti obi ebubu agu ho onsori onsori obi timi so dai bone anadwo no kekam pani toto ontimi mpie nkwa abont ehu akekere no me si dai ehu akekere aniti ne afra ne ntome ye papa no tetete ahiem obi etimi ache wukun adina kwaduro so enne sire kun sa abayi nwa yere ne pape me pa cho pentome open tome na hwade fa tete coins na ye bo achi atwene wa achire no se one enne e beka se one city sa tete coins ne pamiensa na fa gu ntoma haba mi se ne bubu gususi bubu gusu ya wa fa be ma no wo de nkasa enkubiem kura twinti wo se wuti hunyina atutu unya kama form on kama awade na kodi sofo anim sofo oni control power ne nyane dia be ma no wasi kwam so betwe obedi abonkere no ye de obedi abonkere bentoma betime di wasam dia ma ojitin se wera ko jabo o de nkasa twiro be ma ne din wa abani famaka na twiro na de ye ne sarafato so timi pie biem ko oba hoforo no ho a na nyame ni na nyame yekohwini na meso yekohwini ompe o na apadan sedi adwene de achi ai esio fra besa eti ye be ma ho ani aka ene se obedi edi biem na me pesa wo ti tuntum se masinti subscribe channel na share channel eti mi ebere nti meko mo biaba sabi na me kan se media ne prophet Erica Besebi ebena da ye otena ye be bible anapa sharp worship ti na channel so na nyam mfaso na nyin shirama onyame nka me da wase